obebo adwuma e de animonyam hye aba magana fo nyina Ano danchanya sansa traye akofa ho ye de aba Ghana yi ana Miracletus avoka ono so ade atodwa e kire se sanse saye no emmoa na akoye bibie wo ho a eno nso so wa kirem na yebeba ye ni ankasa ye die mu soame abato mpesua so na wotwetwa mu no ye di nsem bi mu nkyeremo ebo mo me kasa yi onmanyamfo bo ama ye ne no akasa yi a wo kyerem sese die wonu mu wasan esanse koya na mpanifo bi pese o mo fa so eyi wonu mu sinche wo ndwumadie mu assembly ho no sese bibia adadi ama ganafo ehunu ne etwem wo ho adafo we yo man mu nsem ye bodura malari mani mu a eye yade eye wawuja onan na wo fie meche korela adi atese ewo omani mu na nam so manipa afam wati na nanom se do ya pem akwaya asem kase mu nkyeremu betie bi ebusafo nsem bi no ka we ho na ye gibe ne edi mu nkyeremu asomo awie yi enyumeko esuas na awie bie PSA free enterprise wose ebe designer perfumes ne watches dia na waba na hye na wabaji bi na wudi bi ache na nafofo no global spiritual herbal center na bebo sunsumu afam Cambridge Senior High School wose o mafia se registration ne koso no nti kwotro ba ne din na wono so entimi ntwa wase no entwa empase na Isaac Paint Enterprise wose paint makuku dam kwagibie na fachu fie no ho abi National Savings Allows beboa emosika sam entotue atumi akonkan ma ho kire de wa nkobim de biara da Entrance University College of Health and Science we fear admission no enu nti kofan krata ne kosua de Skin City Laboratorium obeboa ema skin no atoso trontrom na hana honamo a na nkofo ewiewia wo mani e de ehwawo Amagashi Spiritual and Herbal Clinic Dr. Sia Magane Amagashi a e de ehuna magahoho enti de wodi wani sunsum hunama fam ye enu nti wonhunu no brain na se de pa ne yempa ne hontoma emfa emao sa so e na ye kan for Swift Go e de amao wonom aba me ne wo download aboyie ama baby apese odi akwani abako bi yada ntentem so obekoye acheso ha bi ni bewiase na ketua bi e na wutuaye lufa tablet ne suspension eye malaria dura wunya mudi tu malaria si defe busu mu nyina wo chefa wadremo sanso e na new engineer West Master Joe wase bra na mfidie no a aseye siesie ma ye air condition conduit fridge no washing machine na be ne kama e de amawo anyuma koyi e na awie worm esu asene kase mu ebrepem no ye de o machira kwan e betudwa asomfo ye gibre na kase nkyeremo ye de asomwo eye me nana amabwachoa mini aba the finance minister Afia Akyea Brodua aka Medibewom Agyenkwa FM ye begim nkwa afensem ni ntremu na ye de eto amusui eye mrashe bedafie kasamafo metrachi amehene speaker of parliament eye mira bankers for Somani Babin ana sabre wodi nsem bia to Ghana News Agency ani mo nkrampo pore mantemo eye enrada o chemu a eye third session adema 8th parliament e wo 4th republic ni mu no wo mu be frɛ adwuma ase nyankopɔ ye adomo a eye wagefo obuso de to so nson anopa no ndu krai na wonu mafra setena ase na wo bro kasa no wo kyese wonam eye ahode ne tumi a wo ene ne basa yiri fie so ejina Ghana mamrakuri ne yetintim na fe apema hankura di okrumienu eye clause 1 article 112 ni mu ana wo ka chem na sebedwafo de se wo bro ye bedi bronya no no mo call recess a eno ya kwa ma de fie ono mu a wono ma na wonu mama akwan na sukufu abie school adwuma ye fo fra adwuma ase afei na omo nsoso keka wo mo aboabo wo mo ho aba enti dan ebe yesu obi abe oho na wo bobo register no a watumi anam so abobo ne kaba kama odefo obusu de to so nson na nyame ye adoma wonu be fra setena ase na wogusu a wo kasa no na wo kire eye Ghana entotoye ne nhyehyeye mrahye bedwafie onom yedidi dwuma ne yedidi eye akoniaba hodo ewo fie ho na wo kire mu no eye fie pinu ne aduonum yensa adwuma no ane wonu mu be fra so odwemfo obuso de toso enso anopa no ndu pepepe ewo 8th parliament ene 4th republic mu na wo kire mu a wonu ba se ya
na wɔn mu ayɛ sɛ obi a wɔfra adwuma ase foforɔ ahokeka ne ntutuye ne nyinaa bɛkɔ so wano na aboa mansamfoɔ mba bobɔ so ama ɔmanfoɔ hu sampa nhyehyɛeɛ a wɔn mu ayɛ nyinaa na wie mu die no ɛno nso so ɛbɛwie mu die ɛwɔ hɔ nti nyame yɛ adom a adagye anim koraa wɔn mu aboa mo ho na wɔn mfamra emehyia ɔgyefoɔ bosome no ne da ɛtɔ so nso nti wɔnam so abɔ amanneɛ sɛ ɛbɛyɛ mmarahyɛ badwani bi ofie hɔ ɔbɛte deɛ ɛkɔ so na ɛbrɛ no so a ɔno so aba nan akɔyɛ n'adwuma yɛtoa so yɛtoa ensɛm no so deɛ na yɛbɔ awura mu ɛwɔ NDC amanyokuo ni mu na ɛnra ɛna krataa firi NDC amanyokuo ni mu ba yɛyɛ a wɔn etwam sɛ empendifoɔ tena se ayɛ nsusuye sie gyina yɛ kyerɛ sɛ akandifoɔ yi edi NDC amanyokuo ni mu ɛwɔ mmarahyɛ badwafie no ɛho bɛhia sɛ wɔn yɛ nsakyerɛ no wɔn ayɛ ne nsɛm ba yɛ no ɛneɛ Ghanafoɔ dodoɔ no ayɛ mekyerɛ NDC amanyokuo ma wɔn akasa kyerɛ wɔn adwene ho na nso nyinaa mu no ɛyɛ ade amanyokuo ni mpendifoɔ bɛkasa yi a mo ɛkyerɛ sɛ sɛ gyina wɔ yɛ wɔn mu si yɛ ne kwan so ano no na ɛyɛ deɛ bɛboa NDC amanyokuo no ɛnyɛ ankwankora bi nti ɛna mo si sɛ gyina yɛ no na dodoɔ no ate sɛ owura no manyamfoɔ hari na adwi so sɛ yɛyi no afiri wɔn sɛ domkuma wɔn na no ni no wɔn akasa kyerɛ sɛ ayi wɔn ahodwiri asafo wɔn mu wɔn nka bi nhyɛ mu enti binom kyerɛ sɛ asɛmpanimfoɔ esi sɛ gyina yɛ no wɔn anto wɔn bo ase gyegyegye nkurɔfoɔ adwenkyerɛ misabisa wɔn sɛ anaso wɔn amama na ɛsɛ gyina yɛ yɛsi ni o na deɛ na moka fa ho ɛno ane sɛ kɔntɛnkorɔ nipa baako mmienu bi hyɛ baabi a no mu si sɛ gyina yɛ no ensɛm wee ba abɔnten pɛpɛɛpɛ ɛna twerɛfoɔ pani ɛma NDC amanyokuo no owura fifi kwete san secretary ba na ne nsa na hyɛaseɛ wɔbɛkasa kyerɛ mu ɔkyekyɛ ma kyerɛ nsɛm twerɛfoɔ sɛ wɔnom ɛnam kekakeka san wɔn anyɛ consultation ɛfa he kɔsi he fa nyinaa no hɛ wɔnom nyai ka Ghanafoɔ mo ka yɛmu yɛsom nnua miɛntie wɔn mo koraa ɛsan sɛ sɛ gyina yɛ wɔn si yɛ no wɔn mo ɛsɛ fata bia se yɛ consult wɔn mo yɛ ne sa enti sɛ ɔte nkyɛn yɛ consult wɔ a na kyɛ sɛ bi ebia wo ho hia wɔn ka ho ɛho hia sɛ bɛbɔ amaneɛ enti wote nkyɛn sɛ yɛ consult na ate nkyɛn akeka ɛne yɛ consult wɔn anyɛ hwe ɛne ma mo bi amaneɛ ɔse deɛ sɛ wɔn yɛ bia no wɔn mo yɛ na deɛ wɔn yɛ yɛ NDC amanyokuo ni yɛ ntia wɔse yɛ kan ne mampani gye di ɔyɛ awɔ ɛbɔbɔ namaneɛ yɛ ɔde n'adwen kyerɛ ɛbaayɛ ɛne nti ne atwotwo ruo bi wɔn mo so ɛbɔ amaneɛ titiri ma hyɛ bɛgyafoɔ nankasa no yɛbɔ mu nyinaa ma neɛ mu hunu ne ɛbɛkɔ so enti wo a wote nkyɛn adɛnti na aka sɛ ɛfu mu a ɛmfu mu owura fifi kwete ne nsɛm ne yɛntie bi. It's an integral part of a process towards preparing ourselves for the next general election. A process of reorganization has been ongoing, starting from branches through constituencies, through the region, and recently at the national level. We're expecting to have a continuation of the process relating to parliamentary, presidential primaries. We believe as part of that whole preparation, there's a need to be looking at ways in which we can re-strategize towards these 2024 elections. And one of the things we can see is that it's going to be an election that's going to anchor and revolve around matters that have to do with the economy. It's going to be an economic battle, and as part of the consultation at the highest level of leadership, we thought that actually is a good opportunity to be looking at how to reposition even the parliamentary leadership towards having a leader whose domain forte has to do with economy, to be able to, as it were, lead that whole process in support of the party towards this very crucial 2024 election. Any eti ye red manyamfo fifi kwete ena nsema manfo e kan wachire mu ye a wo chese gina ye no ye die ebebo NDC amanyokuo ne sense abato ye kwato mfie mpinu ne aduonu no enye nkwala agro wo mani abere pan to mo tutu ne ma yie amankunim de wo ma fa ne preko pe na ebeto odwa saa no amanfo kire wo ma dwene wo ho we bi no se chese entwa yie enu to mbu ofo amanyokuo no ebi nsunsu bose wodu ani kyerem e won finfin mantam de enne kwohwe wona etu pada wo mo ahye fufuo wo mo achesa mo etu montene so enye sem keto akora ne mo e kanyina ne se Dr. Keso Atoforson ya o ma paw ne se wo meye domkuma wona no ni no e yade e yesem papa e wo no mo de e kyere se owura no ne modene bo hwe ani woni mo de enti wo yi awabo mo gidi ye pa se bebo yie ama na dwuma wo ye nneoma nyina atumi akonkan sanso na abepie mo e wo asewase abato mpesu so a onyamfo mutaka ne mpesua no so ne manfo ye wo hana se na chitafo wo ho so bu afu yie kokwa pa kire se di amanyoko na ye no anhwe yi a
entitu na bebe mum na ne nyina mu ne yensem twani sa kwade pepra etu anamo na omakodwetwe nkoma sei na NDC amnyoko titafo bi e wo asonase eka Para NDC aswaso consistency era wi na adie na ye papema ye ni damo efe no na bo monte komo bara oye minority chief whip of Ghana parliament no NDC leadership say omo sisan e de obefufra ba NDC as a party no opposition party as seven ye person ye ba power say who person ba power most of the time adie e friend say reorganization no oye na odika sisan base from grassroots at the national level Durmra was a touch parliament parliament, you are not even able to sit down with the parliamentary caucus and discuss and who said saying there was a saying there was a I'm sorry, I don't make it changes. We make it changes. Maybe about a defect about party matching good to good. Yes, show more parliament. You are going to reject a Japan and you might be clear. And some party is here in a idea a higher pan, was Cassan higher, not a dada, a higher pan. Ye enso NDC ejitafo bi ya won mo asanwase abatom pehia so ewo asante mantem ha no mo eche se ensachre ye mpanimfo aye ema meka sei owura mutaka mu barak ye yi ni hodmo no eyade ha won mo ye papa ye mbeto akoso aka ho asem se bia gina yan kampanimfo asi no won besan atwen asan Adofo won sem kroye mu na no pe wo bra na dua na ba agye ni mboaten agye na adwa na wo de ompeso aso te se yatintim so ena kane domboaboafo de ma NDC amanyoko no eye mira ya aboaben ya aboaten jan papa yi watwe amanyoko na cha papa enti abofra ya wo no enne kura enimowura no one ni fra asese wo bo nkomo saade we ho en wo kire se emprempre ni sansesan ye no ebeye nipa pi adwen no mu na no wo hu ne se eya ne sa ne nyina agina se sa enipa miense bi su sanka ye nkwato aba mra ansa ne ye sansa kyereye no en wo kire se ye kwato baba na sa enipa miense woni da won mu kwakwa ba sa obaako ahwere na adwa wote so a na kyese se de won mu hyehye wo mu ne ma na Agyegu enti akoba ne sa enwanwa enso nhyɛ da nya nwanwa pi obi a ye de obetumi ahwo no de aboa no ho e de akonka se de be obagi tumi mfiempinu ne aduonu na ya ba da ya munimu no na enumu no woto aso e de nsemfuwa bi tudwa ama afutu atato nso so wo de ho nsem atudwa yenko na yenti onmonyafo ya aboa tinjan ne nsem ne bi nipa na ye do omo ba be hye nipa na ye yi omo anan no omo emode say as compared to because ye team adwuma ne ye no wo parliament wo idi wu nipa na wu yi omo no eza wo di omo ahoode ne omo muduro no atoto nipa na wo ne omo wo parliament no and then because I chinje and the leader sorry so kasa eza kasa ne yesonko bibi obebi ano eza yesonko anya sonko a eno nso na kwa akofa asmaba ntidi pa na wuyi omo no yenye bia omumuduro ene omo juma ombeye no ho no as compared to the other team na onu omo si akan no wo parliament wo no si ana manfo bi no mafrase e compare jemensa bonsu ene atofos na afenyo market ene na amakofibu a le metimi aka agira so pa ne say parliamentary leadership no enya batwo ene ye kotu omo aka mfiahe efie bi enu ne yakwakoto aba ndiga me mu madwimu pa de enka wunya se be change leadership enka ye ma se leadership na ngo ho mfa ye nko apato mu na nyame adom na nka ye to oba ne wie a se se wan we ya efie mi enu achi no ye be wie ne na se nipa fufuro bi ma se aba na te se ebi asesa ye bi ne ye san aba be ye Adofo wabra woni adua na ba gye ni mboate hwe nkomo wie ye no ensiwa woto aso de tudwa de Mira Johnson esi edu nkatia eye chochofo pani de Mendes amanyoko na no de sembia wode tudwa se ye pa kandifo wonum nim de ewo sika semu hunumu ni hwe hunumu se de be ye wo betumi nim na se bedwa fie na si agai se koba se bibi fa sika sem ho ene ho ntoto ye ho ene wo kyese se saade a ene ye ne ye behia kandifo enso so obedi NDC amanyoko na nim onu so nim sikasemu na na asem we wo ka ahwehwan anim empani se dwomu oda yete ni wura no yentie Mira ya aboa tinjan Adofo ye pani etoso mienu no ede amamo na enso so afidie no ede yehwammo yenhwe se yebetimi amamati a yentie a na yato aso nsem fufuru
adofo ye to amoso wonsem kronem ye to aso wonsem kronem mu dia na ye kwa kopie mu ewo emfimfin mantem NDC amanyeko ni mu se ye di kan abomama ne ese owura keso atofo se wono ene ye maso dwani ya wo jemu ma adehye a worwo ejumako enyan esia wo so ewo emfimfin mantem na the patient is for any addition 150 mantem any agye one mu bose one mu kamfo no one mu hwahwa no ne mo ekanyan se do manyamfo ya sanso ahye na manyam bi okura amana broso ni nyane se ni dibie ya pagya mu ya meka se dom kuma ya mahye bagafie no wono na eba beda wono ma no na kire se wono ma di nkire mu no papa de bo adwuma woni mu de ebetu ho akye ne adwuma den dia wodi mu ntintimai pa ya di wo mu enu nti de emfinhye bebre ni a waso amahye bagafie no wonom ahwe ehunu di se di bia we say ahye ne nsa na se de enim no enro da na krata efri NDC amnyekwo mu ba ye ya na wonom ayi di sansa kire o ma ye nyina hu nsam ebetu dwa meka sei owura atofo sen wono na eba beso no nyamfo hari na edwisu anan hari na edwisu so na emra hye badwani yi a nanka ogiramu anampo ogiramu ma de hye a wonom ewo Tamale South abato mpesua so na ense bi ba ye no ebra we nkofo ebose no we so gitafo nso e super kire se die sie no entwe ye ntimpanimfo hwe na sa agina ya wodom asi no ebe ya wodom entwensan esan so munyina ho adwiri wo mo na ye po bi obetimi abo adwuma nka papa nka na adwuma nka no ano wo boy enti di ntina wasam ye sansa kire wa bra empom mo anyina sutire ni nyina mu no NDC amnyekwo ma wo mfimfi mantam se wo mo de hye no ba bi a wadurei wo mo ahonwaho a na deputy communication officer ma NDC amnyekwo no wo mfimfi mantam ho ye owura kwaku yebo akon wo no ne aduana ba agye ne boaten kasa ye wo mpesua so te se adwumadie so na yekobisa se ebra nsakire ya ba yi amudi hye pagya no wo no mpesua no so ede ne ekoso ho no mo kire se wo no wogidie pa se Dr. Atofosen baba dwuma amana broso yenso a ye party executive yesom yempedinfo a wo nkran nti at any time in point a party no be take a decision through yempedinfo ehunu se enije se na be ma party no akosoro nti yeni ngi se obi ne ra hu nti na yeni age ne mbom yeni age se party no mpedinfo akasa ende bia wo kasa sa na then na ye sonko nkafo na wo ho no ho a wo mo wontumi a obi ankasa na obi ne de wo bisa se then na ye sonko se ye party fo na ye sum yempedinfo te se de asantini bia som otumfo ene de ese di ampedinfo beke bia so yejetum inia won we you honorable Haruna Bisu honorable Avaji na honorable Muntaka nyeso ase won the first parliamentarians why the leader of the minority bench kai 2010 honorable Abamba Ben was the majority leader. He was put from parliament to join the executive obey minister for works and housing or health. I can get it right. At any point in time no it's a sign for democracy no this is sign but we take it as Adia Aba Ebema party nakos. So we take it as one of the Sayan Aba party. Ya said this support be as we are winning. Yadema one go to Mississippi. Say support Yadema. Edicam for our band once go to this CD. We should give them the same support. This Edu baby na penifun say yeah the Edumano ma on about to force and an encroft based on this threshold. No went to my ya once go to me if you want him. Eni eye owura kwaku yeboa akọ wono na wokọ mfimfi mantamu a woye deputy communication officer Emma NDC amyeko no na wakasa echese nyise bia obinum raho nti na wonum ebo sedabi wamode hye na ya pa no eye wonum de na wonum ehwe nim so bebo adwuma esanse ennempo emamu a ekosue nyoma nhye da nkoyie ti papa de gene nan so na se ne osika safa sikasam hi ye sama ne tumi kase kakraka ho na woye ne ebro so sa ebebo ye magana fo atete enemu no ye tumi afrimu ententem so nana amen Afia papa fo ya de omu ye mente ase enye we ni de edi nkan ya yensesan wo parliament ena ye ka minim said ye nipa bi dwene de nanso so ye nyina ya amanyoko ni nti ne ye adwuma ena akoba se mpanimfo ada no yesi se yensesam mo se ye de yente ase ti amonte ase mi bisa mo anything emre bi Haruna Idrisu kura me kai se no ye am se trade minister eye mampani dada John Dramani mama pens bibisa ama papa insatire kakra bi fa no enu so mo be ye dede no obi ye bi anya ho na fifi kweta aka ne se
Ejina we ya omosi no emfa huni dede ebekoso ana se dede no mo ba ye no mo nim se ebekoso aha wo mo na ade ba ko ha dwen se wo se yes se wo ma anye consultation it's never true wo se what in Jenny ya consult which means ya be consult wo de na ye ya de omo ntimi nyansa no pa na meka omo wo founding members omo ne ombetena se akasa ansa cause the bia yes san emu odu enya gitigiti bia sa obi atia no be say dey very strong obi atia no be say dey da sie enti omo ntimi ba ko fo mfiri ni pem ana mo ayesesa mo nchake mabra bonhwe ebia na sin tobi nso wo baabi eniema pii na kwaso ofie oyete ni abu eni agu wo mo esesa wo mo no na brepam no wo mo kwa kwhye baabi a ehwo emere na me kasa wo mo nye changes kwa omo ni omo be kasa amanti ase ya edwuma nti agitafo no omo ju omo na be ya munyai wo kwhye baabi ehwo emere ko pagya se ne mo pagya eheya enwoma konkan munyai bibi sase nti Haruna Idrisu ye leader e wo fie ono mo no parliamentarians na ye ndisi wo mo nyina na pe na asem wana anya adwumasa obi akra post mutaka oye minority chief whip no omo nyina na do na na da bi nipa nyina do kra what ya se enti ka hunu se wo mo kono so nya nipa nyina na be do omo enso wo ye adwa no wa ye adwuma in the name of NDC eno na do wo ho anya amanyogwo fufuro bia enti munsusuma ne nya mo nwanwa nansesa ye wo bibia mo obi ne obi ahyehya awade akato na bro no no maye ba kwa adwi tumi sesa me se da no kra da no da na baba we ye obo da me sana ebre da very day na mo ya ifro na ana be ma no so nware bi adwi tumi sesa enti me nwanwa se changes keke na aye nipa bi nwanwa abro so wo de ne ntem na hwan de no so ntena akiri ye abibifo ye mpem sasa ye kasa da bia ye kam ye ho se ye papa na wi aso bobro na se ensesa ye na se bibi ankohye ba bia beden hu ba bi so ye ba bi ye papa so ye mpe changes ye wo problem ye mpe changes ye problem ewiase na ye tim ni abrabo na ye bo wan tenie ma biase a wo ba bro changes die koso ba bia e so ye mpe meti ya na manager be ka chem se na se news na wo kan ye yi afiri hodom be ye adwuma mra ade ntina wo se mi ahono mo ba wo fa ho se teten mo abetena se no waje bre no waye na akọ ba bi ade ne mpe changes ade na mo te sa mo mpe na nga hwa na pe ye to ye yade wo pe so yade be bo sa wo mpe anso ho na yade aba me mo ati o no aba betena wo mu na wo ko sa na brabo na te enti mususu mansa munya mo wanwa na mudua mo hobo mu pedede dodo mi aso nko adide na Ghana ne yenkom arafo ye da so agina sansemi mu kane dom dodo na ba no de ni miracletos avoka ono so aba abonte dia betu dwa kire sansa kire ye ndisi ye no ensuo bia nyina mu he bibi papa bia ntimi free Nazareth nkwa ba bia nya secretus I was a majority leader, yes, some time ago. But I had come to the end of my term of office. I was leader up to the December 2012 election. And after the elections, that we had to form a new cabinet, new ministers, and then new leadership in parliament and the rest of them. So that was a termination period that one could understand. But this one, that we are preparing ourselves for NDC, we will be having primaries in May, 13th of May this year, 5 months or 4 months away, we will be having primaries. Those that are moving today might be having contest primaries in their constituencies. I don't know what message we are sending to those constituencies about them. We are going to jeopardize them. I think that Haruna has been very affable as a leader of the minority in parliament. He's very smart, he's quick in thinking, he's quick on his feet and his brain, and he's very humble, accessible to everybody. Muntaka has been very combative and then has fought for the party and then the caucus all these years. And I thought that the change of leadership without prejudice to the new people who are coming in is untimely and it's unfortunate. Arafo miracletos avoka so na te ensisaya o maya no akwa akoye bibio ho a efum nipam etese wo hwe mira mutaka mubarak se ya o trese na no duru dwompa se ye bibia na bibi ikoso a se de owura ne besi akasa ne se de obeyo no na ama afoforo ne nyina so ne ahosapesa mpa ya wakanifo na okoye nsakira ye etese ye nsuo bia nyina mu a na no sa no wo pa kire sei ene obia e kire na adwene e wo mpanimfo nsakira ye a wono maye no NDC amanyokuo no emrahye bedwafie FM na Johnson na sedu nkati ade tu dwa no pa ni kire mu se wo mu frase branch na o maye nsakira na de afro bepo no na esi akwakoduru ho akato na bro na mrahye bedwa ene franka tufo di brede no nsoso eno soso braso eno so duru ho no ma ono mo ye de o betumi ayo eti kasa tentene na entopo nkoya ma adwe na mo kire de mo beka bie no wonu abese so ma adwen se ye no ensakira ya ma se wo wo titafo eti ye wo de na ye o mo ya
me so me chita afọ de ma me na me de sa na abrabọ na te say nya pe I was said the back akra na ya e no mo kra na ya so mo no for you know no ha wo mo me no na me dwuro so mo no because ya de bibi na sesa bibi wo mo fi baby akoba what you say e bi ka say this bapa wo mbenya ministers bi ministerial positions bi what you say nko be nka sesa nko da secretary ntin sa kire constituency ne region ne ho ahwa ne holum ko mbato ada ntin sa kire no a se ne okoto ya wa me eye me nwanwa die nti asade we aha nkrofo gidigidi sa ahyase na abafu froni nti abafu ebejo omo nim se edan ye beye e wo ba bia ebejo etimi rasa eche mensa bo nsu te parliament majority leader ofri se depending na do no ono ane famu hokora no na live no kra e bi kra no so bebo kwan ato ma NPP nso aba be ye bi obi a nipa odi ni be kwa ko hye nipa omo de omo nya omo ya we mbaka so mu hye hye na woni se e amanyo ko nu ni na eja da ba bia so ye twa ya ko ba ko de ye e bia no omo so aba be bi so obi a hwe nipa odi ni be hye obi se ne e ba ya ye di we tutu we ye hwe ya enti e bia no omo so e be ye se nti omo de omo nya abotre da ye hwe anim de be kwa kosie e se de aka ne se e bia support twe ne tokoso a ne be hwe nim se akanifo yi a wo mo titafo na etwe sa apọ no e ba be kan dwebere wo eno na make say ba say na nkapani ni wa ba bo no mpeso mo ye dede kakra because we titafo ni bu ha akọ kan me ntam a o se akwa yi se nkwa bi wo ba bi o mo ni mpa na o mo yi wo mo ni amamu ye dede so o mo anya system ni mu nya so amanyosam wudi wo ma chi be wu not bo na de wudi wo mo ye keka akọ ebusuafo ye to akase ne so ensemfu from na ye ba ye ni aye die mum so ame abato mpehye yi so na wotwe atwa mu ne ebo mamane sensem bi ekoso ewo so municipal nyasem ketwa kra amma ebeto odwaso munyamfo yaya wo ye assembly member ewo Breman agogoso papai ya chi no akwagoto Afia se kwadu adibodi nyina ne se motorcycle ye de ma no senkaja abrantia na sakura wontena so na wonfa mo adwuma ma assembly no sebe ye ne ye frɛ no anu aduru ha ye frɛ no anu aduru hɔ no wotimi dia bo adwuma tentem se kote a motorcycle no waton ena penifo to na no ahwe hu so maton no wor ma posifo akye no ye na kyɛ se woda kukumu ensemi ye frɛ penifo ne wor mo twetwe ho nkɔmɔ mo kyerɛ se kukumu no e bia de na kwakoto no de asɛm foforo na se e bia ne motorcycle no waton no de enye sa asɛm no ameka sei odmonyamfo atabo ama na nipa ba ko no sonson no de ekoso nyina okasati ahon yi a wakasa se enem twedi amponyankopon de won mo afofie wo se saa nneoma na ekoso assembly ho nyina no na wono eno no nyamfo yaya alhaji wo mahudi ekoso wono mo mpe no mo kasati enti se beye na assembly ne be ko ma no atom no eno mo ye ne se saa de ene be fe kwan bi so adimani enti ye chi honorable yaya tum na chese na no account mo se we entimi nka ma no ntum da biara dam na nyame aye wono madom e ma se mo ho asan ama de na ekoso nyina ba be de dwa e kire se empanimfo wo assembly wo no otan pa e na wono de ye adwuma ononyamfo atabo ama ne nsem no yentie bi ebra woni adua na ba agye ne mboaten adwetwe nkombo anopai na nneema bi ekoso ewo assembly no dwumadie mu a na me ayaya yesusu se emfa kwanso na etiamra me se nti ye hyase se ye betu ho anamon na ya boa ma ye nyina ya tenetene nneema na maswamenso afa na ntuma pade Afia be benifo se de oso ntatache no edemani san esan anamon tru papa na ye pese ye tuni de tenetene assembly no ma assembly ni gina ba bi e wo se gina no ema ekoduru se ene yen fa kwan bi so na yen fan ka ye nuanom anontum se nti enye moto no mpo na hyase free se ye hodi yen monthly collected allowances yampa ba ye gusu to aso ye adwuma besi ne se ne wo se ye eno achi ansa na ye se ne yen pensem bi mfa nkyekire obi ne se nti ekoduru ba bia edura na eni kwan se eduru ye de sobo na ye hunu ne se nsuo nim ekobo ye nua yaya senka yen frangu nanima nanso so tumfo enkonya daroma santiman empaibo swamefo empaibo the man wet na go so electoral area for empaibo na breman enkonya so tai akire nti yokofo empaibo aje me electoral area nti ye ho asan ye nua ne ewo fie
Eni eti ye eyormenyanfo atabuama ena wakasa ya wachirem se de ekosubia ne se de wadom ho asan ye hunu no edipa boni e assembly wadom ne ompe adehye wo soabe yie ne wompe chese soame empuntu de ne nkankro ni nyina no adadi ensese de e ya de ekro no anima da hodom e beboa yie amefi sabre ya akro wadom ye ntoto o ma ye ntoto e beboa ma assembly no so etimi afa ne ntema pa efram na nei ya wakun bi wo ha ho wa waje ku a wodi nkugu okay ba wujai me radia rade kokoma wodi bem ya wakun bi wa nchakra na radia yi ano na nkunim dia dadia mani pa bi onso so eche because nkunim dia bi na momframa mu wo ba bi eba enipa bi bete niema bi ase okay eti sa na abrabo nete edurumre bi abedi nkuguo edurumre bi abedi nkunim nkuguo kwa de wudi ya nche so wie no nkuguo so wuni nkunim enti se enipa ni behu de rade ya na agye nipa nsem na asesa nipa afri obukro honom a ohwe wo so na de ahye ne hunkura wo baabi enti ende ayesa owura ya asem nsem pii ne wom onsa na obi ka se enye motorbike no kwa no begina so ebesa ebia na asem wo hopa se ne fi na se kwa dubo no na kwa bebi aho ensem wo motorbike ne de na o kan na mia hodo ne wo ma ya abra mi moto na moto mzimi ntwi kwa kwa we because se hokra de nke fla assembly members nya so obi ava moto metre ni kwa kra wo kan se omo pa omo ma assembly members obi ava moto do omo di aba kwa pia na aboa ewiase yanka ni wachi ase agro na ede bobaba anti ye to aso ebusuafo ye gina we so ye twi ho ne atonkra be be de mobakọ amonone ensem He wants. What's the wedding is? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, where you hospital? Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No Missy Semu whoma yeshepe. Linketa what's me. My husband is sick. Hey, Jemo Tonodo. Nabas no yen. What's the water tested positive for malaria? No, never one for ambulance no one. Ambulance. It's not a bicycle. No, nothing from Kakabo. No, kick. Me wedding gonna me make up nina. Sometimes nearest pharmacy. So wanna meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No ye na wanter. Mukuno china nenadri. A brante pa. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No donna. Man ne ye donne. Indeed, woman malaria and kawon to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ahwehwesa egedie nkratoi ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyigifo na namaji Hamedi sa no. Dr. Amagashi na mekamfo de amount. Yade eya etunya de ote hamakasa no de hamaka ye adwuma. Enu ne betu yade na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomwachichi afrinso ase beka cho se odenchama wu a yanyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Dr. Amagashi wote hamakasa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa etinyente ne kuma bonso nkronso ayehia hwe. Doctor say ne ntontia waje Hamedi or the trokunkun Bible munsam kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom munsam a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe Dr. Magashi akira kwan na obesa dia maun sanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to muntentan oja ya enyai fa wani kira Dr. Magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabi amfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina kwada Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwai eno so fa kwan na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. betu ase amagani Magashi a ene ehu amagahoho fa wani kire macro kani police house nhwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kwesi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a yepon anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wama me ho adwiri
capsules ni syrup your multivitamin fofra ejema mofrani benina iron zinc copper folic acid vitamin B6 B12 ashimuma folic broma oxygen na yetwiko yemuno eje dwumaye na honam no sunya hode a ehwehwe folic syrup de deda malt ne ewowo no jema mofra folic blood building nutrients so won ne pama benefo omiketufo ni obi a wayare na hoto no FD ahwehwe surgery nkwatu mu ajatum seye Obiara ribisa neda me shiva on a payment and wasn't brodo missy oya alternate fatigue in a fever so on a pay me with pizza missy oya alternate malaria then mo general body pains but I'm free sick of alternate everything be alternate take off in be the ultimate no alternate malaria fever no alternate ni mo fatigue in a headache no alternate weja wona me yaw no alternate Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya you borrowed them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue in a headache, no alternate. Weja unami yao, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya you borrowed them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo. Ada for one Martinez Lydia to malaria yadia enya na Germany enko eye malaria emra na abrabu samwasi malaria ni se korila yadia wuja wonan na wo fie ni bi ato ahye wo man no so mfumu edi wonu munya enipa enya yadia ni bi ebeye se 30,621 na emu 1000 apem na afrim wa mo chese sa na mfiempinu ene ba kunum honom ya die chi nipa di frisabra na kwesi mfiempinu ene mienu no enam so ma World Health Organization eba wonum mwa ema nipa beye se ahankono aduasia enwotwe 968 ena efrimu na sabra we so akwa no wo mo gusu aboda romanim so obi anya hwe yie wo no ho ne titi ni sasafo a enya bia busuafo beso wo mu akwape wo mo krabe no wo hwe na se wo beso amu bi etesem a wonum wa nke kade ne ampempena de wo honom a wo de be ye ho no akosom te se de COVID-19 ba ye so obi firi mu yade no ne ekosie na wo bo nso mo rubber jacket binum saa na onum ahyehye akata wo mo nso mo hwene no ma no no wo mo se saa no mbesra busua wa de hye firi mu saa korila yade no se mo kwape mo de hye ne krabe a enam saa kwan no so anya saa de asi nam so amon ma tutu sukuu mu amasuku fo nko sukuu afa no no hwesa ntoto ya wo no ayo no ebenam so amasuku fo anya akwanya akọ sukuu eno kra no enna fom enye bete nanso wonam nimdie kwan ne apomuden sam so eye soafo a wo hwe wo apomuden hu nsam so eye kumbai shipanda ena di nsam ya tudwa chese wo bia nhese ne ntoto ya wo no aye no wo bebu so se wo beso korila mumu na wanfa sanse so mudi agu akwa mu ne akade na anya ho bia no wo sa nipa no wo mu no benya asem eno da nchan a wo mu bompane e wo sa korila yade no besere so bia anfa ne ho nhwem sa de be ya yade no enko bro so nye wo mu sam sa de mpremprei akwa no mamu te ho na nipa over 30,000 enya korila na emu 1000 ya firi mu a etere so mani ngina yie entu wo mama mo ni na wadofo ye gina so edi esi aboafo bia da ma ne ye brebetna ha yeso mo na ye kan for Cambridge Senior High School edi amao Cambridge Senior High School say yes you can ye person we ye bia da obetime aye e ma na wie kurudie e bra bi nya trebo e wa Cambridge Senior High School say kan to say was registration no 2023 dey won afiase enuti bra betrew di na kwa church no pass na to bra boso esan say dey nim dey na kon kan me ba dey pa dey ma wona kon kan bu na eku mo fa so na wo hu ni mo hwe ba say ha dwene yie o si programs a hu no nyina na che no school me admission afiase SHS 1 course 3 vocation classes for mu AYB sanso e na pre-SHS classes for mu AYB day e na boarding e ho mo won e wo wasi examination center but for this year dey ho ma e ho na obetena say church basana or how many shebia anymore from penifo 0599 267277 Swift go Agyenkwa na yanwuju ye ho e wo kaya
se woko Play Store na wo download the app ya Swift Go a wo be hu ni se wo peka akọ ba bi wo hyedam wo hya motom ba bi wo afuom na mpo wakotu mfudie ni nnobaye ni bi na de ba bi bia pesa wo kose ya control se ya den wo bobo so na Swift Go aye krado wotimu hu ni sampa wo ye Ghana ni mapa wo jojo ho ma ho tow ba bia de be ko bia nso so ekọ ema ye fe o se wo fro ye kai na ye wo eye discount ye de cho customers 40% ade be si 100% mpo na apede yi eno ya abasobode awodo a wom na ebo customers na baso sampa woni Swift Go a wodi no kura ye adwuma na wo ankasa so so ho aheha wo pa fra 0302 905777 and 0501 647600 abajoso na me kan for Skin City Laboratorium e de amao Mr. wa dodofo ya wutie me awie bo modin so do ani betremo e wo Skin City no akwakwa ya widie ni ye sense ho no widie no se asei adruse be siesie ne kama wo widie no ase ni ma bi atiegu widie nani enu nti ama ensansa ama kutwa ama ne ma basa wani nye de bia na chese atade abehye no untimi nyi ho untimi nyi na akokom untimi nyi wa mu e basa no a ehyu bremu no obre pantifo ani tremum e wo Skin City ni agi bre yensiesie widie no kama emfa free utiri so ekosi wo nan ase wo se eba wanimu a na nso obe no obe ni nyina free ho no mo sanso na pimples ahodo ni nyina de ye be ye free wani ase ama wanimu atoso tontonton na hana be sa bofra de sanso nso na wonsa ho stretch marks nya de nyina no yeji e de free ho no e de amount or royal face mask or daily grains bronze natural and natural restore de be siesie we de no e de amount enti ba bia wo bia no bomode ase obetu anamon wo na kira kwan no main office no de e wo asokwa mampon woni affordable housing e na edi enhwe ni mokoni anyi bre ni ensiesie we de no emfama frame 0248936297 Where Dr. Samuel Magashisia Magashia ni hu magahoho would any stroke asthma ulcer ena etete wo ha wo we yambo mu abati gugurugum adofo woni ye sitie ekopa yarehwe wo Dr. Samuel Magashio no ene wono made wo ho enye no nko wo kwa wo hwa wo mu de ka ho se yade ni bibi de akyi oba mu hu se yade keke nso so de aduro ne hahama be kamedi aka se wote hahama kasa ahaban bosu se ya wodim di opatre koma krokani police house on share ni mu ho ye ben prison junction wo kasoa freyen e wo 0544 580936 and 0547 044307 yabajoso na me kan full for tablet ne suspension e de amao e malaria duro tatashe ya chese malaria chiwa onu madre bia na wate agina waso de agina na so se kinkre na wa e na wo kro no enti e bia na enne se nyoma nheda nkwe woni padua ni mo wa chese wa fie wanu mu ato aduani si wanu adon sa wo musa na ho hyere basa bi sa be so hwe mogya ni mu na hwe e ko basa malaria dia na wakodwa so ba bia to aduro bia kwa wo se opelufa tablet ne mpanifo de suspension ne motofo de na abusuamu nyina no madre na mo de atu malaria ase do so pom na aduani akyem ewo keo aka ni mrem castle ye no ne di ehwe ni mu frɛ 0541268721 Entrance University College of Health and Science was a main control say a year 2022-2023 admission gusu a yeji asuafo e bibremu atoyem hayam kwanda and a year doctor of pharmacy ye BA ma degree at the madofo na ye ni kwame nkoma suapon na edika subom a enti se woji abodi nkrata mu odu yiye pa 0509 086651 and 0509 086631 yabajoso na yedo ekwa kopie mu ewo PSA Afia Enterprise wose ebe designer perfumes any watches na hweye brabaji bi esanse perfumes a hwamwo egu hu ana efrefre edom eba hom na chese etwetwe nkomo eba ehonko na nsa beka bie enti kwadwo de nkofo bibia da ngugugu hu afa nipa ben wa na omu ntimi na nwansia ne ne ekeka ho efrechire eba se hydro perfumes ni bugo hodma egu hu a awia pode a na chese asai
kra misro emfa nneoma bi ye ye ho mempam nipa emfiri wo nkyem fa watches papa egu nsaso na fa komade papa tu kom na nneoma nyina nkonkan emafre 0541 269167 afeni ekọ Royal Venue International Company wose ebase ye kra nneoma ye di bi firi o memo kwam no ne anase di bi firi am no ne eba Ghana dia wonom edamu fria wonom di muntintiman pam enti jewelries ahodo ni nyina da type bia da one ma share won sa ebeka bie sanso na wonum ewo ruby stones ewo honomo marble stones eno so wonum ewo bi honomo enti bra na beji bi fabitu komu fabitu 9 fabitu wasinimu na empma ho bone afa na de bi esiesie ofie honomo ntwaso no na de esiesie na aboa manuma nyina konkan ama ho free 0541 279167 okoto na hu kwan abefa so de djuma obisa ye be kire mu afa eba manpower no so a wose mema de momra ni masam emamom sanse bema woni kama for na sam waya de bia na munamu na chesa twetwe sa na ekoso basa no a woni nka fie he baba konhoma san de bia da no na chesa wadua na ewudie no ehso no chance asenko ehso ni tinko mese wa dakọ na yemwa enti wo a wakoti nam nsan ya de bi medi edinsem bebre na enam kone yentu ase emam wonsonso a ewonkwamwa no ewo fom ututuo na nso enkum aboa wa watenka ateko ye be prepre baby asese nipa de nse wura bia odi bewura na nso no nya de bibia so de basa ehadwene yie wa obema no fon na airphone Mr. Frey 0547 127731 ofra wonon bedomo Abi National Service Loan Institute Kabra wodi na wo pe den salary loan advance salary and as a personal loan abi clearing advance working capital abi semi loan overdraft a certain account and as a kiddy save Abi National Service Loan so say bani sikasem wodwadi abrokumasi adum aje kum building in share ni mu pe for 0270 010026 na yayin yabaje oso na fofo no glose spiritual and herbal center na sebra obebu osunsum afem esan se besunsum nsam dia ye famfa na fiche sene etie bia da bibia hinta no wodo ohunu ba bia obebu atu haw na se ede amaw se ye yade na ayade sunsum de akini sika ya asa obebu aw adwuma no wabie nneoma enkonkan obebu aw se so afe no wabie ya pese adwuma ni tumpon obebu asa kwan no so akwantu ohun dadwene fa koda no sunsum a wade asa se ho man so zika ko otu bibia da yesunsumu asam na nafofo se fabra na omwa wei oba wo yede amaw ententem so ye yesikasem bia wo se udi akini anane na tonchia na waye owie anu ababede na se na kira kwan bachi number 2 obo se kwantempon so utie me wie ya fra no 0245 167857 Arofo madwinchire na ye de bremu fiti Facebook no normal test line no so na sab radio me free Facebook no so na esi from Yawuza oso wo di free swame and also one of the answers I know no ye no Haruna Idrisu di no na hanepa wonim sama mpani da John Dramani Mahama any Johnson e se dunka tia ko wankra and na abo onum trim fo onum aye saade no ade we mfamfa so de bia mredom kuma ne fam enti wo mo nhwa no mo nsan hwe mu biom na nhia kese wo de ma eye Valentino ni noinote e wo kole clote na teacher constitution de ni de afiwe mo ase e na abrayen awie and I was say, enti NDC am yokuro no modwene say one was say wo mo akandifo na wo de akwakwa di nkuni mo mfie mpini ne aduonu na abato ni mu ana teacher constitution na ebi so was he muntum na esanse mo pa mo sise makandifo mo be di Ghana so panyi na da emfa di monim den ya da ye kwabato so a mo bewe emfa hwe ma na wonam sa kwan so etwe abambofo adwene si so say ne ekwoso no mo mani nko NDC am yokuro no esanse NDC de wo butimi ye bibia wo ye kan bo be wiase no na ojamom na ekwoso enti abambofo ema wo mani ni NDC am yokuro no echi esanse basabasa yo enye wo mo yo nakora wase ntia sonkonko mo nyamfo owura IGP George Akufu Dampare ono nyamfo Mavis in cancer boadu chairman koka na Dr. Mahmoud Baumia weye Pope Jiga ose awie mi mama ha etiefo ni ahwefo amuti Agyenkwa FM ewo eye da akoma nakra osinchia kese nkoma he excellency Nana Akyea owusu afriye deputy ambassador edema omanfo a ewo China wase anokwa oye best ever eniema papa nkwa no de bra omanfo ewo Ablekumanov empesoa no so
Crespo edini die fifufuo wase die NDC ayeyi wo mwada pa na wonum ada na die etre incompetency ye ewo NDC amyokwedimo wase denti na obetimi aseson monyamfo hari na dwisu se wono ye dom kuma wona anu ni se me de owura to forcing ba be si na nan we pa wase we na mo de kopenkunumdie ene muntum na esanze nkunumdie no ene montam ware papa pa wase ncha so ngogomon monyamfo Benito Osubio Sanso na DJ yeah Felix Opai Dimo and what if Swami Kumasa no diaba and was found in the NDC form beyo omopa wo munyi krofasa enkwotire mretire Ghana fo bekoswa kura NPP mu a wo munye je omo 2024 abato da ye ni mu yi e wo nwuma pa NPP yoyi NDC mu ni twaka wa ba bia ntimo hamo ho enchia kase wo de ma chairman odin ho kwakwa pia ene mampani abedi eche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ena afe wose ne mentor Kwame NPP na asem krono na manu brofedu edumasa ono so eka ena wose se NDC amnyokuo no wodum adwene wo mo se mfiempini ne aduani nan abaye beto no wodum bedi nkunim dia ene wo mo da obinyane wo mo no mo nso de mfiri wo mo na mesanse nkunim die pa de lalai kwajo sempa furniture works the frequency adum wo se ne nua ye aduma ye mpa ye nkonwa ye nhwehwe na wotie Agyenkwa wo so wonfa Agyenkwa FM ni agro enunti Agyenkwa bekoso agyewonkwa na Filippo edni die free etimetim anti magister woni SDA school no ena edi enhwanim wo se enya de akwan bia so NDC amnyoko besan so aba power bio da bida se NDC hwe enim so aba power dia na eye 2098 emu ho baabi ena omo nkohwehwe na se bia enim enim ha pa de wo se de ekoso nyina che se NPP amnyoko na totu nneoma yie enti kwa no beto akoso a atena Ghana konwa so wo se nchia sonko enkoma ne maame Auntie Mary ya woje ni nso we corporal for Sina brief wa was Swami police station na wo se awie o maye nyina ya ha yes amasasa ya joso we salute you oh wo se anokwa Agyenkwa news ampa moje ye nkwa na mobo adwuma pa na adedua adni de free anwe futu ena osififi kwete explanation na ode ma ye efa NDC changes na wonom aye e o makandifo mu e o parliament no entashum wasi entashum kra wasi sa enjechemu e kra mpono e be sa de confusion na aba enti be yan konka na nuntum esanse wo ka se yan consult obi a de na nipa kro no na chese wasi we se nyina de ba asam no e hu hia enti wonko na wonsanso emre bi esanse changes no emfa hwe emba we ya sabedi from akoma himfie no asem mama hawie anokwa mo bo adwuma na yetie mo pa yesoso anokwa ye show live ewo Facebook ne so na insafo ahene lufat woni 7-member committee ya wono mo insafo ahene yakan sa ana yankan insafo ahene ye chogu sasra yankan as a lufat de ode ba ya was woni 7-member committee omo de free Abbas old house opposite na was ne de motivation and na wo motivate ye and was tips no was say NPG is that for him we are be church mu tray esan say NPG na de ba de national nipa papa e de say ba de nipa papa jina anase eyebrofo na atwi yenim national people group anase what can say ye church nkrofo abbreviation ase wo is that for him ye tiasio bra be kirem and I was say etoda na wo feel it down ase wo boto e wo bebi mu a Erade nkuto na betimi ama reasons makoma apem thousands reasons I was say umo woni giem esan say nyame tiase a otiase e de maw ya ende insafo hene etu yetiefo nyina fo say ema bibia enhye so esan say won kwa ne wade nyina yo we so say emira bondi ata na wodi free swame wase Afia mo one eye wunuaba moto amobo adwuma no me mamu cheers mo abo adwuma pa daddy yeso ye ma boza ye dododo na must banod ni die efri tafo ha ya mazi Ebenezer Mortuary opposite o se ahwei otie ye shonko kwan so emos awie ye das papa se wone edom atwa ho ahia nyina no mutie Agyenkwa news arafo ye ka Isaac paint o se tutumi kabra
never ji paint papa ewo eye tipsy abrosani mo krofrom wo pe emotion and oil paint DTM semi-gloss satin EGG shell and in the flat wo pe waterproof paint concrete sealer and stabilizer paint and ye na wo be ko ho na paint ya enso ana adumo de wa wunim de wo de fefa da ho ebeyo e madan no wo ya akono enye de ho kwata de a na asesa already ni bia for 0243 975756 yabajoso and new engineering works Master Joe was it to me cabra na eba na air conditioners conduit and pipe lay refrigerators and our washing machines a new engineering works and American for the amawo o person obey wo dwuma ma na person wo tobi free nsem oye ni na wo kumase abrepo kese County Hospital eye Kumasi Girls Senior High School share ni mu for 0246 480617 and 0501 809085 yabedo so adofo ye gina we so akache wo se aha ena adwuma wo de soma yensa ye meye no ye di besi o man mu ni ama no na adwaton de ani adwenkyira ewom ni nyina yemfa na asema kwadwo safo Michael Kantanka ono ne samufo a wo semu obofo Michael sofo bakwa me afifa wono mo boa ma wonu aba na ama AK incoming eye abayuwa ya bo adwuma wie ena ye de asumo we rashidi akidi the right at the Facebook and YouTube no so asom for the made the finance minister Afia Akyea Brodua AKA Midibe wo miniminu aba Nana Amabuachwa Nana answer ni ebe sorry no eye Castro Agena featuring baby that be Afia Castro na okay o say yemfa birthday wishy Emma eye Giorgio Amani wonim sa brand no okay na owura bi wo Akyea menkanka ho Our commercial bank opposite. Okay. Or yeah, fried rice. When I do an fine pa. Just after so person who said that. I wear brand lunch and one can as I have a man who said, okay. But Amani Adrian meet Teddy and Timmy Gigi. Or the baby be a very dance, dear no. Who dance affair or Auntie baby will be aside so would see Agyenkwa from the rather the affair. Asia can feel. Oh wow. I and see Giorgio Amani. Okra don't first can you when the commercial bank na said in very mom. Ubawura hot mo. Oh, we must sign from the Asia. I rather no kese. Eradi nshira eradi mu ahoden omma wunshira mro so baby adu na betie bi ofa honka ho omo apomuden papa omma usika omma unimdie omma usia hunu chese eradi manshira nye tentemfu wa kra beka se oh eradi na den ye hye nkom to ya asem a ye kan so se emre mu na nya danse ma foforo amen happy birthday to you happy birthday to you. Happy birthday, happy